beshire obeni ni denchem na ne waso we ahwe Oma wonsaso wie ma na wuchi sikeja kofie ma yen weduadua wa santime mwaje asantime siwo aye bo mrani aye na ne obi konfo no chie bo mrani o na ne ebe bo mrani o okoto kusi damnam osi abrobo timdi otimama nkweti anaye egwe nyedua mani damnam o okumbi ogisa wani okumbi ogisa mankweti akomenso ji atrane tenti abua na misumi frena Adomankomabowe eno wae o wambedi umo amankweti nyona ye bibio ene dia adwendwebo nona ye bibio amankweti nyona ye bibio so omonenyen bro Facebook Opemsuo radio na wokaye nuaba aye Akosua Abrafi ne di nkomo ewo Opemsuo radio Adomankomasem dwumadie se ya ne ne bon nkomo papa ne manager ne drama omunyina ye no mo twetwe nkomo enam ade a woye ede abo asante oton asante ewo suku a owomu ne suku onko a etra ko wiase nyina na ye ne twetwe nkomo no edia no mo ba eye ye checheni Madam Lydia oboaye papa na se yekope Madam Lydia ne de ne ba na ono so ne ni di nkomo hwe emo a oboa woye Asante Tree lecturer e was in Louis College of Education e wo Kumasi ya ono ene yenya no wa ha enyo no nko a ye ne Akosua Abrafi wasaba ono ne manager ene ye nua baba ko ene ye ton Asante ye di nkomo kane no na ye ukoskum ne o Ghanaian language ye chiritwi pa ene ni nyina efrim enti nipa no ya no ho brofo sam ko a obuso bi ase no ya no ho brofo yanso ye kasa no ma ye dance no eno ene ye se ye ma no ehia ye papa enti ye ma me Lydia wo ha na ene ne betwetwe nkomo ahwe de wo ye e wo St Louis a cheche odo mo fam chi kasa no aye di amana na sex kwan be na omomusua de no efa so esua sa de no ene owo ha ye ne bedi enkomo ma me Lydia mo akwa baba Opemsuo radio Adomankomasem dwumadie so wadama bibia bokọ de jo udini ne u portfolio mi bo bibia kama de jo yedase Abrafi bibia bokọ de Yankopon adomo say you know all trendy all call send a feeling is it here fame no crowd to me bo me yare my yare be 3 times I didn't know yare minim safe na mabe mu foforo ene me ho befa yeah obefa jo yedase manager bibia bokọ de pacho nyame adu send us is kanaba na aba mo ke kane ma bom say manfo ka ye ne Abrafi twetwe nkomo manfo enso mo de banya se won sha se no no antwere ne de na ye hu se ono aso de ne nwum aba abonten obenya aboafo ama mo aboa nti no mo tu sa na mo na na pacho aye guso jo yedase Abrafi yedase ma Lydia na manager mama ya sha se free ho dwumadia sabi Abrafi edi ne twetwe nkomo bodin se oboa no wohwe de ofa ayetwi ke kasa yi no de etonwum no atena be na adema no nkura hyesem be na wode ma no na kwan be na ofa so mu hu sa de no a munyina mu de ebo no yo edi kan me de aseda eni so ebe ma wo ene wajuma efo ni titiru ni awotu no ma ne ba efie no kwasem se obaye no na apemme edi enti na apemme beni na me de se binim se madwuma na me oh yeah nenso se enam me bai so Abrafi so ema na eba me nchen ene me betwetwe nkomo no na me hu de menka ebo me ntepu ano enti ano pai masemedi kan ye aseda de mamu nyina eni mobadwafo nyina wona etie wu nyina afei amani pa frefre bi enti o me friend na bie mu no na me kan ya me komu eche no na osre enti me da mo ase me bo me mu ase e mamu ebio se me betena ha
na asanteman enyina tumfo na osatu abebio otoso mienu ma moni din a na me bodi a me sore na entwa yie esanse ono nti ne ati baabie na yesren kwatenten ne ahoden emma o seda nyame ma unyansa udi bu o man ya ma asante aye o man na aye krabehwe edom nyina mpu emehwe ye wo o mampani de na nso na asatu abebio otoso mienu ewi asefa he na ne din enkoye nti na yeda wase asante nyina ema wambo isanse wodi ye gina yi wasem bisa no afi na me baso no kwasem se twere konkron ka se ye de bibi hye wo nsa na wo ya ye ni yie na woni mbaabi e do bekọ a abrafia mama hu se eye no kore pa me o cheche ni menya mfi aduasa ewo adechire training college nkoa 26 years mfi aduonu nsia enye ketwa emu nsam de bebre wo tene sukuu ni no onim sa wo ye na bone nanso se na akokọ wo pamo akokọ bone na akokọ pa bi edi akire minim ye pa se mesuafo no nye wo nyina ena ya empe de meye enti se ede maba bepia no eye manage na ye me ahonwaho a na meda me bayinso ase no kwasem se na naba me ho no na teacherfo ebi afreme aka eho asem na meye program bi ewo baabi me di dwuma so bi wo baabi nti se me ntena aha me ba pe na me be kira de na masa no sako akọ aha nti omka ye na me de mani edi akiri no no krema hu enipa do a edi na chi ewo ne oye ni na ma hye ni nkura ne na maka kire no empo enna no peye me kire ne baabi a oye saade na ebe ma wanya din na apagya ne kese nti nkranhye na de yewom na atene no so ene na yo ma me wo kasa no se bi mo ha de wo ye no mpatwi na wo kire no mo mpa na se de no mo mpe se wo hwe Abrafi ene de wo ye wo school mo na se bi te se de wa kasisi ka ohu sa de adesua no ba besua na no de okofa we so abebom side esa na wadwene na bebrebe me ye we na so yesi no aba ka ho omanya obi nipa bi tise omo achechefo bi tise mo amobeboa no ama ayeye na apagya ene asanti se de chiameka ye ho ahi oye sade kwa obi nya obi wo Facebook ana social media ono to o kansem emfata ti sane ma we bi no mo ye a omo empa na se de ahi bi medase no kwasem ne se enne mebuna ye ne won ewohwe nia ebeboa no wo kire no amana ye no obeye kura we na mememfe so sane ameti omsusu se mani eden dodo enso me de mani eden ko ne ame ye ho wo ye ho me ye wi a ano no wo ba wo behu mi nipa foforo o mo nete he se akohwe na media omo ebeka ho asem enti wo tene no tena se suade ye se no eye won se wo hye won so aha me nso de yenya de me ma o se me na me kire wade a na wasesi wo se wo ba be hia obo aho esanse ne wonsusu se obeyem we se obeye adenti a me se yesua de ma abrabo nye so hwenti na yesua de nti wo sua de a fa hye wadwene mu se wo sua na ba bia wo be hia na ebeto bia wo betumi e de atwitwa ho nti se me ba class na me ba na munya ahoboa bia ntwe me obi a ye na de a busa no de bani brebegu mu so pa me ba class na me buta ye me nuru ho a unhu se mesre adenti a ye wo senti a ya ba adesua dan mu no kre
nti ɛwɔ sɛ yɛduru saa botaeɛ no ho ɔmo deɛ ɔmo benya nka mugina mu saa jeja ɔmo saa na ɔmo yɛ deɛ ɔmo pɛda bi o ɛwɔ mu sɛ yɛwɔ suapɔn mu deɛ nanso me kyerɛ deɛ na osɔre sima aduasa koraa me mani di wakyi nti mami abɛfrɛ waba ya na ɛyɛ ɔnwanwa me bɔ ho ndin a ɔmo boro ɔha ɛyɛ ɔmo nwanwa ɛnam sɛ saa ɛna nyame ayɛ me yɛ ɔkyerɛkyerɛ ni me gye tum sɛ saa na nyame ɛkyerɛ adwuma na nyame de hyɛ me nsa nti sɛ meka sɛ ebi mpa ya na wo kana tim ho sɛ menua anaasɛ me ba tena se na wei ne daakye yɛba sukuu sɛ yɛbɛpɛ abodin no so woka nsa emu ano a ɛmma gye sɛ woyɛ so adwuma ɛnu nti na meka sɛ yɛ ana ebi mu mpɛ na nyɛ sɛ kasa na wɔsua no wɔmpɛ kasa no deɛ no kwasɛm ne sɛ wɔn a wɔnya asantefoɔ koraa anaasɛ akamfoɔ ɛnɛ yi sɛnea ɛkwan a yɛde fa so nti wɔn ani abere sɛ ɔpɛ sɛ wɔsua twi no na wɔsua ne yi akwanya wɔ hɔ a yɛn nso yɛde ɛɛboa wɔn. Jo atefo yɛ ne ma Lydia ɔyɛ twi lecturer wɔ St. Louis Training College ne ne no twetwe enkomo nti ba Facebook Opemsuo radio a obehu Abrafi ma Lydia kan nyina ɔsi yemusaw sɛ na ɔsi ɛka no Pacho me maami ahye me nkran bebree wɔ akwanuasa bebree so sɛ ba no ne niye mu ne kasa mu me kai emre bi oba classroom ɔkyerɛ ade na onya akɔ nti owie na ɔte ɔbɛfa saa akwanya no so de atuyefo wɔse ko ya menya ayi ya frɛ me sɛ membra US vacancy aba hɔ ba bɛkyerɛ ade nti sɛ yɛn so yɛyere yɛ ho a dabi yɛbɛtumi abɛyɛ sɛ wɔ no ebi kra yɛde yɛn bɛkyerɛ ade wɔ Ghana ha na emu mebenya akwan foforɔ so akɔkyerɛ yɛn amammerɛ no ɛwɔ obi man so ahye me nkwan pa wanhyɛ da nkasa ebi Akosua me no na ɛkasa yi enso me am hu sɛ asɛm ɔka yi ɔka maame nti meda nase pa meka sɛ ɔmo a mehwɛ ɔmo asua ɔmo no ɔbɛka ho bi yo ese mame busa odwumadi abeye mienu o gentete sɛ oba beye chechini ana de wasafa ho ato ho so yi eno so aba bɛka ko ese kwan bɛ na o so esifa echim sɛ me yewe afiri ha kodum pempen so wi na magina no makwa akosua de kwan bɛ na fa so ye eye no me patrol first na me ni group studies sisi esane de abɛka me ho nti me ho adom ku a yesua ade enti mapon class aba no ne akosua ade nya sua ade ni wi a memre na aka ni nyina me de eye nwom no me sua bi ka ho te se na wasua ade aka ho patrol me guso oguso esua na se wo ye wadwen se wa so betwe bia na patrol mani janso utiti se de utiti ene ye nwom tofo no mabai na yetimi bobi mu kwadu kra sɛ wasampo obi nwum no no so de ne de ba komienu bi ahyem no de ayɛ te wo wani gye saa nwum kro adoa ne saa no kete wo sua sai no wai wadwene sɛ wa ofifa bi afrim de wo de aka ho de afiti ase anase fi sɛ ba bia wo koi sɛ de ma Lydia ka ba bia wo sase a wo koi o pejaa no nti manfo bɛhwɛ dodo na de afiri hɔ ombe expect mu afiri wonti wote da na akoye se dwumadi a wo hyase no wo ba wachi to why wadwene se de wo titi no wo be yi bi afiri mu anase wa wo de beba wo tiri mu no na wa hyase se wo ye ho adwuma me pa cho me sua bi ana nyankopon cha adom ye free ha call ye no empanimfo ni bi frɛ me pani bi wo frɛ mo se me akra metumi atwotwo bi ama wo hu word bi na so chenwa frɛ me na menkyerɛ wase nti yegusu di ho dwuma me so metwerɛ me de yegusu a yedi ho dwuma yo wow so obetwerɛ wo de mate sɛ wo de waba de be mo atonwum na mame san kɔ ma Lydia ho na me musa no we ma Lydia mame musa wo akoye checheni a wo chiretwi wo ho yi asante ya mamre ne ya manne no wadama ana odi bi fam ewo school mo that's ba no kwasem se me nkyira de enwie ewo bra
memfa amamre bi emfemu ema asuafo dudunara ebi kra wo honom a me kira de na ye enyeye no nso ye e wo class ema won a sebi wonya asantefo won ani eba beje ho e pre se won nso ebeye bi enura se me kwakira de me kire wie na mse me bebusa mu nyina obi a bebo ne din ene ne mara no na efe keke ewo adisua dem we bono abo aketesi aba akoto se ma me nso me Muhammad na me mra ne se ye obi a esre no kwasem ne se asante your mind nti bia bia ye nam bia na ye boy din se ye asantefo a ye danso nti ye wose bribia ye bibi sronko ema afofra abefre mu no ehu se no kwasem na ye ka kire o se asante ye asante Ghana nyina so ene asante nti duru ba bi na obi ka se one asante mai ye pe anase woni nbedi ako a ye mu bi ho a ye tie kire na ye sere wo chu mu kura a wo nto asante dabi ye to a wo so san a wo nto asante nkanye sa ka asante enye oman a esan hye oman mu obia ni wiase a wonte asante nka eno na me hye program bi aketesia bi awie school abrochire ono nko na ebibi ni fra abrofo nim na ebra ye ma won abodin no eduru ne so ena o ma ye de nwomkoro hye mu ena osi mu a wo nwanam na wo fese ne abrofo ne mpanimfo a etwahia eye program ni nyina ehye aketesia na ma mitirimu ye medesem ye santini enti me ma santisem me ma no kwasem ne se school ho ye mfra me ma Lydia kakra bi na fra me sa mi din pa ne openi Lydia efefra sorry ena efa so free juma udi midi enti se ubisa ya na sa neti bebi amenam bia me ma santisem ehia wa kai me se ye twi lecture baako o mayeyi oheneba wase mfa nkododo ka bia na classroom nyu bia kwatwe ahenema de we se boye no oheneba ye mfa nkododo ka bia ne nyina kwatwe ahenema ye boye papa o che se enye sa ne tie na ye twi na ye de tie ne ebesi ma manfo ne yetifo nyina hu se ase ye ama yakwa se usua twi wo sukumu a ase woye wonka ho bono di se yetrim se yemfa yenye ne se twi na yesua te se brofo na usua te se mass na wani abre ne dendende te se science na pese usua ne sa na twi ne fa no asem kra me pese me kande fo ane a wo kana so enie ye nyina yetete obi anso da ye obrofo mu da se ma so da ye obrofo mu enye yeda na kire se mass ayesua science ayesua ICT ayesua se ye beti ase a wo ya dwuni mu no ye ti ase wo kasa ni ansa na yetimi emamu aye e wo mass e wo science e wo English enti ni ame pesa me kan se won a ebu kasa no animtia no wo ha won ho esan se wo a wadwuni mu kura no bibia obi ka kire wo no se obegina obeti ase no wo kasa ne mu na wo te ase ansa na watimi amamu aye wo akwanu ase nyina so enti no won a esua twi a wo fere me de twi aye me yi o it is any ametie esan twi me go university na ye 97 me ko ye nya me diploma ena mde ane na mu da bia me nam bia adwuma me ye ni woni kesenko ani school aye ma me brofo se me nkyira me ka chom se me ba ha nso ye languages department ye wo program bi the language and literacy ye de brofo na kire obia betumi a kire na nso me nko ade maka kire mabusuafo a me ne won edi dwuma se so obia bekọ ho a omfa twi ni nyina ama me na obia enko ho senti ni se
me hoa me ho de me yi eye mani gina me fe eno nso boa ema madinim ekoso adentia ebre bia process language no se ne abrofo no kana no ma me de kasa no na eye ti se me ne wo be ka abrofo kra me kasa ni nti mitumi ema emwe papa isan se me te ase eyi nti be fa akwanya we so na masere ene yati kumase oti jom ton entos enso opese ne ba enka brofo ono ankasa nte brofo no brofo na oba ne ka no wote ase I didn't came I didn't oh erade hu yemabo me tesa na me ho kire me de me mma ba ye hweso me ne wo mo ka twi e wo fie esan se brofo no okosuku mu a ye ba kire no obete santi e man kwada no kasa ne mienu nyina omo ye ade ba na me ba keto ano kra ade ase yakatwi na nti ono so okosuku a waka brofo na ma enne ba bi owo madam ne se onkire no brofo mesre awofo moma yemfa yen kasa entete yemma no yemma no saya na wo se adentia ye twi won afiri de ye wo won to mu eho aden broni opagya ne nsabenkum e de kire pani ye wo ye tete ye no ye nya saa akamfo yemfa benkum enye hwe nti sa odi benkum e kasa kire ma me hi enkyere obuo enkyere ni die pani wo ho a enye ya mana bedru ya aduane a ye di so ene ufie oseme ye fried rice ya bai nananom manche pese kura no bebo a watwi emeko wode nwo aguso ko obi da so matete are kama madi mu anum nsuo mu amme ene fried rice jens Trese bibia ye bia ase ye twi ehu afiri ya mamre ho enso ya mamre de untumi nkwati o utwi ehu firi ho a wo na abayira wo adwabo ase baby abe duru bia wo betomado mfra nti yesre awofo ye ma ye ni emra so se ni aye firi ni ni aye wonie ni aye hye ye ma ne se wonsua no menkasa ye osua brofo a eye nanso wo adesua ni mu no okọ nanimu na enu an kasa de ne ho beba esan se brofo no ye be kire no ama na hu enye sa ne omran ne ekọ no ye gya ya mamre kire wo sakura ewo edom mu sukufuo yi mu a no wo sere chese wo ye tetekọ ani nananom wanam a wo hu se ampa wo hu ba bi efre na wo hu ba bi ayeko yesre se ye ma ya santesem ehia ye awofo hwe se wo ba ne beka twi no no beka ne yie membra mindi da bida wo se esesa techirema ne sesa sani me betena ha na me nua be ma ne ka na tete na ne ye ka na abagimbre no won kasa na hu te na hu twa okre wo ka ne yie e ma wo te a wo san twa wani e kokohwe enso na twi no me friend no transliterated twi esan se brofo na R&B twi e na nkrofo eka yesre yenhwe na yenye de ye ama yeduru ba bi ne kasa ye hu ba bi yefre ye hu yenchi na nanom nso agyina yachi achigina pa ama ne ye nyina ayeye yes yo atifo ye ne eye Openi Lydia or ye chi lecturer e was in Louis Training College ye nuaba Abrafi and then the manager and so e wo ha metie Openi Lydia ne kasa ni nyina na ase onwene anwensem me hu sa ne ma no ewum tuti ne kasa na obetumati na bia be da ni nyina wonna wani nkum tese owura kura enho se ne kasa no ene konfa so di ne dwuma no o kasa e kire wakoma eno kra na ati mu no tifo ansane e beto aso ma yenko Abrafi wo na me hu se dia wo ne mranti ofase Facebook oko sisi amanfo sende se fidua makasa no nkofo kakra no mfa nwum baako emfam ema ye na ye nto aso ye tie ne papa ye tie no manfo asase de o messages no baba ko am kan sisi ade
o se moma monima banyam papa moton Abrafi fa ba ko fam emaye na me manager won busan se ono so ne ntotua ne sen na esi eko Krobia sante kotoko ma Monsari mienko kumasi eduampo Frenchi no sante ina freyen. Otumfo se tutu ampo nyina moa. Kotoko ina te kwakoso na efreyen. O frefre ne madeshe. Benkum ni nifa ohini. Kontenu akomwa ya ho boa dada. Jasefo ame homne so amadonti atene. We dia sante maye. Monsari wakama yenko kumasi eduampo Frenchi. Yenko kumasi eduampo Frenchi damra yenum subni. Osubi enchedi yekumasi ni. Obechojuro. Na se wampemba se isi obechojura. Obechojura di ejejura santemai. Busumburu bemane humne so. Obejane krabo shirama ni mwa yedu. We di asantemai. Ene de yate dene. Yenfo se bane nyum tonse kotoko hine se. Otumfo se tutunyam kesi abebiewe. Yeda wasio. Yeda wase do wase ahenewa. Asantemai ate denne. Yo, asantemai ate de enne. Manager, sisi niyama ekosen. Acho bibia ekoboko. Ewom se ye wo school mu nenso ye boy ho modin wo bibia me se be man asante sem ho ehiaye. Nti sisi no mo ba ha yi free ha etwetwe nkomo no. Manfo no mo bisa kosa na ye ba se nenu aba no ba bia odron pese mo so na se no. Mo ni bi adidi nkomo. Ba try. Bebre frɛ no mo hye nkran nkoso a mo tayechi bibia ehia bia nso ye ka ombeboaye yo yadase opeyili dia enche na ye de nkomo twetwe ni nyina ebawiye na ade ba ko obeka akire eye asanteman titiru ene ye kasa ye ka bebia didi djuma bebia obehuhu bia no bebia wugina bia no na akoye se me ka twi ni de me ka me koka ye besere me ensembe na wode tudwa asanteman anim yo nanano ma de share asanteman ye bekoswa ahyemunkura ne se yen kasa ene ma ye dance yen kasa ene ma ye asantefo no kwasem ne se ye hwega na ha kasa nyina asanteman ena ediso adentia asante di sufri se wo ma kumase menhia emete asante a eye soronko free bekwae ho bekwae asante nokra eno an ye ka wo mampo mikura mu dwansa asante achem asante a ye ka wo ho no eno an ye ka wo dwabe na ekire se asante bekoso atumpon enyanka bomu ye hwe kasa hodo bi a aka wontumi nyanka bomu esanse ba bia beduru bia kasa no esesa na me ye adwuma wo bono me ba bia kasa nko sunwan de nko doma de nko bono de tachima de nko atebu bono enti wontumi nka momu bono kasa nyini anka wasasa abre ya nya ne se eye official language e ka official language akasa ye ka na ye san chiro na so obi ade nko ye konkran ya Jamestown wa he sa na so asante de ye ni asante nsaso e wo baabia ni nyina eye ba ko efro tumfo ekosi ekuma so na kire se ye nkasa no edimu enti se wugina baabi na wo kasa na wo hwe dom a etwa ahia ho na ye wo se wo ka asante a wada ne tete kwani a mesra wo ankasa se wo hu enya no kure yanka ye kasa no yanka ne fie yanka ne baabi a ye nam ebre hia ebre pane bre boni mu nyina yanka manipa hu se ye kasa ene me ye asantefo yanka ye kasa no yanka ne yie se wo ka na nye obi kire wo nso a gitum fa akoma pa gitum emu na nimtia se enatwi nso ye de ye de bibi ye mu bi ye tutu akwan a ye twi ya ye de ko ye cultural exchange program anyame na madom so
kakra ye benya wom yenya edibai baby ayenam bia abrofo kra tu kwan se wo ba besua yen kasa na aden na yen tia no ye bu no animtia mesre se aninti ni abede nyina yemfa ye kasa enya adwuma isan se de ye bia ye nam kasa no so ene ma yenya ntiase na etumi ye de ye na ye ni medase Openi Lydia Mame kwa Abrafi onsem a o ka twato na nano se akwaside no muskufu ni binya akwanya ebechia yura na yehwemu a se ka yebehu se odum bi na yura ahirawo sembe na wo ka ede atwato dwumadi a ofa ni nkranhyesema ebe wankasa obetumpon agina wawo so ansa no de wo nchen enso aboawo de wafiti ase a wo yi odi na wo ka kire ahwefo mo hwewo omo di wachi e social media handles ni nyina no se obi en sampa adwuma wafa adwuma pa wo so kwan a wo fa so eton asante eno no nwomkoro wo tui dodo na ensem no bu ho a ani tia bibi mu kran wo wafa osika na manfo edi achi mpani wo ye ne se no beka so bi anhwe mpani a edi wachi etie o sabofrei baby opeso adikodu no den na wo ka chi ahwefo nyina ene asanteman me pacho medical da ahwefo ne adofo nyina se nkranhyesem ene mmoa kakra omode boa medical da obibia se ana afen so mebunu na ye ba no me ka bibi kakra se oba akonche damfo nti me nko a me ka se me ya adruhe me ntumi nti mesre se obi nso beka me ho meka se mepe se me amete me nwomkoro yenya mabru ni bebira nkeye nkebeboa na mwakabum me pacho nkebeboa pa nti mesre se obi a nani je ho se ono so pese o ka me ho ne eton ya sante sem no obetumi afre me anaso obetumi ene medi nkita ho ni nyina ye nkambom ne ma ya sante sem no ehu enhia ye pa yo nti o de number no abetudwa pacho me number is 0547 01 93 39 0547 01 93 39 yo beda ti oso wani je ho na opese one Abrafi kabum na de wafiti ase ne dae so ene na nisu ade hu nyina ne se da bi ono so betene de yete se oba menhia tete nwomkoro ono so benya ne de a odi dwuma se de omodi dwuma na ade boa apegya asante nti wani je ho na wo so wo sa opepa no ewo mu se opeso ya wo frena omo no bedi nkomo behia na wo so abeka hu bi na mo nyina ma ya baako na ya ton asante manager sema wo ka e de atwato macho edone dosu edamasi bebre na yesrese mbekọso atayechi ewo de ye biem yo yedase Abrafi na fabaku eja ye kwan na yemfa nsore so yo mame Openi Lydia ho ansa na Abrafi e de nwuma eja ye kwan mira mesrewo e se mitumi e de asida manipa bi no enra ebra flyer ne bayen Abrafi de mami me de na menim de efa ho se ye ba be ye be de me mpa ya na mebo nanso me hu se school mpanimfo kra e de ato pages bi a me hu na no pay no na me hu adwiri me nipa ande ma na ye me ma me ni me nua nti se ma betena ha na ma fa akwanya so a na wase a na ma yetiafo edi kan me da ma me ne me papa ase me nua ba ma high court judge ono so be de ma no hini ba lawyer ohini ba ntwibo siako Mr. and Mrs. Sandra Fojo of Sanford Opticals abrabo achwa ene ne kunu bra kwabna bra pani omu nyina ansa na ba mi school me principal management me hu se college secretary de ato pages bi eso yeda mu nyina se me nua no ma kyerɛkyerɛfo a me ne mo kyerɛ de asuafo mu nyina yeda mo ase mo pagya Ghanaian language no enche kra na afredu a yede enhyehyɛ bi a ye ba betu moni so mbabo ye pese ye amamre da
yɛbɛyɛ akamfo nuane ɛne akamfo ɛnneɛma a yɛyɛ a yɛde pagya asante no ebi ɛnkyɛ koraa yɛde bɛba abɛto mu no yɛde adɔfo no nyinaa ase ɛwɔ tie a mutie Abrafi ama ɛnɛ yɛn so yaba aba bɛwura mu bi yɛsrɛ onyame sɛ saa ɔdɔ yi nkɔso ɛntena wɔ daa Unshira wo so pa Openi Lady Abrafi fa yiwie Nana seye be ma seye Otufujani be ma seye Otu ananta na ebise bisa no Ohwinti mpre ko oti ebunu ti akọ no watutu abotu amotu akomfan Otufujani awatopia wo nkojo mu na mefre no Yedi nechi ani sembekue osaya ni esuro no se wahu okode akune preko no kwa wiya na mefre no na se wa wani ni ba wasai no kaye kese ankwanke ehu kwaye breku osunguo na ohimo nana se ohimo nana na ridi amunu maduamunu gu amono no nana de cheda ase no nana brahia hene babo nyankon no ma wo ba asase adabum Piao. Yadasi papa. Na dear catcher wants a koso na nanum tawachi, trading port tawachi, na bibia bayan koso, a diamant, and no pay, ever damasipa, see a ton safremono, maba, and yabishia dear damasipanya, mean koso, and him say, Opemsuo radio, and Nes in Louis, and Munye. A brano biano, dear Baba Biani, Beton Safre, said dear, Openi Lydia Kai, and she say, I'm a person who say, no, and in every arm with the two anymore. Yes, so Mwabia will be ano, yet Bebo and no pay, Opemsuo radio, Adomankomasem Jumedi, a Bedamasepa. Yo, it's if we know Openi Lydia, or year 3 lecture was in Louis Training College, and a Nwomkoro, Abrafi, ya Abrafi, and ne. Ya mamrene ya mane nwomkoro otono no ene ne manager omunyina ne din komo e wo fidue mu me da me ho abasisi a me ba ye ne time herbal mixture be twetwe komo na ya to adwumade ne nyina eso metwa me ho abasisi a Snap Yaba Savings and Loans. Amasikamani ayefo. Mechese aye dankasa. So adofubia manu sikafa. Western Union, MoneyGram, Small World, Ria, LA, Sigway, Express Money, Transfast, and our Unity Link. Ra Snap Yaba Savings and Loans mkwabata biye benwo. Meko juicika. No weni beje. So hiyan cheche mubia. Freyan was 050-127-8540 and 050-139-0954. Sika kitu ebi ho, sika kesi ho, and too much money so ho. Teleson too much money promo no abedwa. What Teleson too much money promo mu no. Ubetimi di 100 Ghana cedis. What debia da akensi enimu. 20,000 Ghana cedis. What na otwibia akensi enimu. And 1.2 million Ghana cedis. What akensi kesi pa nimu. Enu ye Ghana cedis opepim ba ko ni ahenu. Reload the airtime keke. Nenyo pointer. Ebe mo nya kwenya. Wodi be dinkunim. Dial star 500 hash. Ana ko Teleson play app. So therefore we say too much money promo ni mu say ya dwumadie ese sheka krada ho Telecel, connecting energies. NLA NHS sa dwumadie so e wo Caritas lottery platform ni so Dr. Nana Kwame Aduna Spiritual Healing and Herbal Center. Oye hu muni. Ane owani ewaso. Owonro hahamani nubna. Wodi tu yade asekra. Sa yade na di na hu mu yade a. Owura hu na oni ahuhumboni ede yade na ba wo so na koye meeting. Na wo buo won kumfo na wasaw yade. Hey! Dr. Nana Kwame Aduna ahuhumboni behuna mane. Wa bi wo mu se. Mu yade bi ti se. Ekere Dambo, obi de wakwa aduro so, obi ato agwalagwa, obi de ohyebra ko hye baabi, obi abodua, obi adomeu, bra, Nana Kwame Aduna ho, na obempo na dane amena kwanipa no so. Opa wo, opese utu kwan, opa adwuma, obi ne wo twi bi ho manso a, bra ne ho. Ya de nkaye bi te se, stroke, diabetes, high blood pressure, emojabro so no,
ntompebu yade bema ni tedue sa na opeso pejamu Dr. Nana Kwame Aduna Spiritual and Healing Herbal Center our Greek nwomase Open New Mission School no Fred 0246241350 Anna 0549549494 Nana Dr. Kwame Aduna Spiritual and Herbal Center yade nyina abaifo ahobone ni tumi ahodo nyina esuro do kokokokokoko no kromo na wo kwa hia wie ya fifire tiu sei ejesio medano elpuno no nyina loki ibie mi o enye nyame na eboa mi a anka wonti asem de oh kafra na momo ya big mistake ya nom dia shemani o ane mamenkanfo ODK steel doors umfa mawo Ghana hadie se bano apono papa pa dia omo na di kan na afoforo ade wachi o Turkish doors ewo ho China doors ewo ho TNJ ane polytanks ahodo Oh, I see. Asemode wo mu ni say, okotobi wo mo hodom a, wonom a, na omo san so fix edema wo. Na ye fa na me hu omo. Oh, airport na about to heya. Wane dio fe, e na di eye ehwe ni mu. Edum so wo be Jasper Construction hodom pe. Frɛ won, e wo sa homa we say so. 0243 408004 anam 0260 709 709. ODK, home of quality doors. Boga mina mitimi didia mepei enne mitimi nante etumrika yenya mepebia enam St. Louisa Herbal Clinic acupressure therapy a wodi aba no boga me fra bochire baaye yade ne be di asie a meje me ho ana enje ena obi dumfo bi etra me St. Louisa Herbal Clinic Anokwasem eho ya yaresa fie uwa na ayaresa ho homa wuraw St. Louisa Herbal Clinic akofa ultra modern machines biaba efide ne bowra ni peduemu etra yade a ene wodi asie na atra adura yemfa kan St. Louisa Herbal Clinic introduce acupressure therapy a wodi treat yade ahodo nyina be to say stroke, sciatica, gout, hypertension, diabetes, sexual weakness, SCI, mojani intrimu yade bia St. Louisa bitu asia in a short time intinia emosisi nyina bebuebue through acupressure therapy no na ho to St. Louisa Herbal Clinic wo doctors ni nurses a wonam abotre ni obuokwan so any patient ekasa media medi St. Louisa Herbal Clinic ayemi family hospital ba kope minua wosuma St. Louisa Herbal Clinic enya family hospital prekope na moanya apomdimu anije nyabotre na me ma location Kumasi St. Louisa Herbal Clinic ewo tech maxima Quail filling station affordable housing kwan so ubehu first signboard osane kakra second signboard ho a 3 junction no afa right ubehu nice house bia Ghana flag boso eye ho a enkoba bia Accra wo La Paz opposite Tobinco pharmacy upechemu bia friend 0257 379-771 St. Louisa Herbal Clinic Mama Yarisa aye simple Oh yabeda tifo asi say madam munya bre edema ye di kaka chose ni TIME time Herbal Center ebe twetwe enkomo e wo ha na e bot time Herbal Mr. Unum de ye malaria chupa wonum atu untimi didi untimi nya nipadua no ho hwe nima na haw mesi fufu si wo pa na untimi endi anase honam nyina twetwe honam eya wo yapa de a time Herbal mixture no ena opebi no abobo amabibia ye kama pa edi amount your time 88 mixture and the capsules and also eho kama pa no nyina no obagibi no abo na number no ye betwetwe nkomo yiwia ye befre na woso watu anamon akwa amabibia ye kama enso edi amount 0244 417 669 0244 417 669 oko heba any pharmacy shop bia ben bia obenya bi dodo na atu ewo ho yenko na ye ne nuaba entwetwe nkomo time heba mixer nuaba bibia boko de Erade adom bibia boko na so ye hot say Erade adom bibia na enra na me no bi di nkomo ana o ka chem say time heba mixer de ade ba kope won say omonsa omonsa won say drubit mba adwuma say beboa pa afiwo akoto bium no na won say ensesaye ebam time de oso no opa ye de malaria nchene se de opa manisika se de onko hospital onko ne de aye time toma no unya toma na eno ano no
obobobo na bibia ye kama e de amount bibi se ba na ye hye mo mu kran se de onsesa ne zano ne se de dru ne se de city time yenim na nyene ato mu ababisi ne enti abasobo ene ye de be mo so mo koso na bibia enye kama emfama fi se malaria ne de ye nya se ye tu nwura guga tamu ne malaria ne na na te ha ya efi se ya ne kofa ba ya so na ebechiye mayenti o meda sebe mena etiefo ene adofo Time Herbal Center akache ena sabre medewo edre na Time Herbal Center for yetna sese ya na ye wapomde ho komotwetwe ena yede ebro esanse yenim sede apomde ho ehia yenim sede apomde esombo yenim sede apomde eso ewo mfaso enti no enu ntina da biara da ye betena ha no ma ye ka che o se wapomde ho ehia o mwapomde ensomobo no wapomde behia na asomobo a ejina ne mapa odi beko nipadua no emu ejina de papa odi beko nipadua no eso eno nti messe wo nipa biara wotie me se obema na pomde ho ehia no messe wo nipa biara wotie me se obema na pomde asomebo medofo pa se wotie me a Time Herbal Center eye adwumaku a yedi nubna habama ena eye eduro esanse yenim ayaresa ene tumi a ewo habamemu medofo wotie me Time Herbal Center se wotie me a eye eduro asa wonom a eye adwuma entem so pa ede emaw na enu ewo adwaman enso eye Time Herbal Mixture ena Time Herbal Mixture anase ne capsules opebi atwa wodi wani twem ewo mamu ha baabia yeton no bia obenya eduro ni bi ato ne a wopen dodo etunso emfa nani entwemu ewo KNG aseye yewo Imrom Abidjan House afei atonsu Monaco Junction mepacho oto a na ofre ye number na ye becho kwan obefa so a obenom no fa phone na boy ye number no fa pen ne paper na tro ye number no number obefre esiso eye 0244 417 669 0244 417 669 kaise edino eye TIME eye Time Herbal Mixture and a Time Herbal Mixture anase ne capsules but for Time Herbal Mixture or say afi malaria fever bia ayeziba ewo onipadua mu no ebetu akọ medofo wutie me malaria yare bia ne kono den pa enu nti se edru brese otu malaria asia mesre wo se onfa edru bia keke enkoka parasite no aboantontom na ekawa mepacho de parasite bi ema onipadua no ema nipadua no edi wawa na se nipadua no edi wapro enu nti se wotie me a aboantontom no ye wo mu mienu ye won tontom ba ene ye won tontom bema entontom bema ni beyi dida na woko entontom be de na oye oba no ono na eka na ode parasite no ama onipadua no menu mienu enim se ema de abode ahyase ne ye hyase di nsamone ye di nsamone na ba biaka aboantontom ba esansan tontom ba no na ekawa ode parasite no ema onipadua no na woni nse de ma ya krokro ne ya dede esitie sana malaria eba onipadua no so a etie wonya adupa bi na ode kana na wakope baabi akote na odedew eye wo se yade no ekọ na se wanom ni nyina emfri bottle na se wugya edro no enuma otwinitia na obepura wokora enu nti mesrew se wokoto edro efe ne Time Herbal Mixture hwese obanum ni nyina ede free bottle nim medofo yasom omayi ache yeguso esum omayi na dane da yedro no sha na yehye mu kina enu nti mesrew se edro ye friend Time Herbal Mixture de o mane mpa wo fie o mane mpa wo nchen maami edwom wonom to Time Herbal Mixture esi wo medofo ka nim adwuma mu ho baabi bera obetena obedidi awie no no anom atrema mienu anapa awia ene anwumre na beboa amwapomden afa ne ntoma pa efra onipa biara wotie me no enhwe enhu se yedro no eye bibiduro kroje etu yare na se edemaw ebibiduro efra ne Time Herbal Mixture no emre yare ano ase na mom etu ase ensoso yare so etu ase ema onya ofa ahode yare eya wo obi benya wa na efi yare
ama me ne wanso nyina efi yare na malaria nso yare bi a se eba wo so na se wanya edu papa amfa ntu ase a wobetimi akon ache pa nanso e kame akoye se ebibre mu ade malaria yare bi a ye fa ne se eye normal. Oh, menya malaria ebe call malaria de say normal. Wonya aduro bi aka na ebe call. Why you catch say malaria normal. Malaria betimi ade unipadua na bra ma ebedu level bi na se rade amama ebekum. Obo run hospital nipa dodo a age mpa no. Emu percentage bi wo ho no ma eye malaria de omodu level bi a omoji mu a enje eno makwaje mpa wo hospital. Medofo enso so malaria so ewo nipadua mu. Ene ye ebe mu wo so wonya malaria ebi yetipaye ebi yenumtuo obi sisi obenya malaria na ne minimum ehhye no obenya malaria na nasum eye ne hene obi ane ne ya ededi ma ne hu se wanya malaria na ade eye common eye awo enka wie bopa enso na awo edewo medofo pa uti be pai wo benu madura so enko wonum timi onyonyonyo woti wonum a won bibia enu wonum so wonum teso aboma eye wonyonyonyo wonum so kra eye wonyono medofo malaria ensunsanso bone no ebi no yare ba akọ eba oso a ensunsanso bone bebre no enne be cho se malaria enye normal yare eye udifo malaria kum nipa enu ntimesrew bo wapom den ho ban bo ho ban efri malaria ho entwen ema malaria entweniti ewo nipadua no eso ansa enu ti dane danom edura ye frene TIME time herbal mixture sawonoma ebeboa etu malaria ni nyina ase ama wonya fa hodie efi nyarewa eho anase malaria no eho obi won mo say me honam eye memre ankasa me sorry na entesa ensese mintimi anya me ho hwe sa na malaria edi ne dwuma wo sorry anapa ho dendenden wo beye wadwuma kakra afa bedru se awia betwe ne ti no na sebi waye boho te sabre wakotodwe upeja ho a empeja eye malaria ena eye usano nipadua no so hia hoden eno nti ema homre emeje wa hoden emoso hwesa obenum edura ye friend of time herbal mixture so wonoma ebeboa wo eyi ahomre bi afu nipadua ne so amonya mfa hodie oyi oba na se wutie mi a oba bia enti asem we onti afutuwe na wonfa na onfa mo ne bra na pomden emfa ne ntoma pa emfra menua ba se yenya ye menses area eya na ye ho ya kakra eya na ani ase atotom kakra esan se sebita frache ya hwere bibi afiri ye ho no kwasem bibi na afiri ye ho na ya na boa ye esan se sebi oba bi enya ne menses a wonya oba na wonya menses a na se wa wode no emu hohoro kama ase broso so obetu kusua na fa nyinsan ya bibia de da na kwan so ede emaw na obi wonu ma ebroso si ya wohoro ya wodie no mawie no aye hoya menua ba enu ntimesrew se wonya wo menses ewie a nom edro ye friend time herbal mixture na omoja na wo hwere ye no onsa beka ama wanim ebeda so oho beye feye oba bi enya ne menses ewie a na asa ne wedie no asai kakra menua ba wotie me mesrew wonum wonya wo menses ewie a nom edro ye friend time herbal mixture ena sa beka na wotwe ama wonya wo menses a mesrew se obenum edro ye friend time herbal mixture ebia na omoja so ate ebia na sebi iron no ekofom enu nti ama wonya mensesa emaye obi a wonya ne mensesa emaye bia me kan for time eba mixture ede ama ne se onom ne beboa no ama ne menses no abaye oba enka se o eba ba ko a eye normal enya aba ne de na aba ketua bi nso ne ba yo eni se etum yare ede emam emuwani enwuso esanse yare kase bi tikwan ma etwen wo se wo menses emaye a wo betimi akoa na age wa hoden afri wonsem eno nti sabre wo yoba na se wonya wo menses na emaye a metu fu se obenum edura ye friend of time herbal mixture ebeboa ma wo menses esini kwan paso ebebe yie am wonya fa hodie medofo kaise edin no TIME obi on mo se medie eye no mutuo ena meka sure say se malaria eba oso a wonum etimi eye onyonyonyo obi wonu ma wasori anopa bepem sabre ewom sa time nkwan na so sabre wasan nipa bia wadidie esa so nipa duane hia hoden nipa duane benya hode egina duane so eno nti obi wonu ma wotie mi onu a wonta anu nsuo se de weda ya ye kwade na bobo medofo entwen mansukom ene wan sansan wonu nsuo pese nipa duane ehia nsuo
hwese ensuo na ebekọ nipadua nim no nso no ebo nipadua na akọ ne bebree ema ne timi eye adwuma eye eno ntime se wodi die emfa ni agrokra didi ma nipadua ne nya ahoden didi ma ahonto eno ntina trade amponso ye ni nua na ba no ye ni na yemfa na haba no ensa yare eno nti nua na ba ne di na doctor woni mu de enso keka na haba ne mom na yemfa ntu ye nyare wanyina ase eno ntime se edra mema ne mpa ho eda wonum na ato na wontumi enidi wonum na ye wonwono wotie aduane pampia na obo efono aya wo safia medofo tia otunsem tete na de bena na sam kwante sabremo wotu didi na oni padua ne nya ahoden ne nyina ne se obenum edra ye frɛ ne TIME eye time herbal mixture medofo fa phone na boy number no ebiem fa pen ne paper na show ye number no make us say we afre ye na ne ye ntwetwe nkomo or how be ne wo so chichum che doctor ni benya adaje atiew ni ayi nsem busa ni nyina ano edi amaw ye number no eye 0244 417 669 0244 417 669 me do for perfection team say di na yetiawa ATIME metase obi wo hono ma otie me wase media ye na wo ena ho ye den ma me papa nipa nyina adane na madane wo wenfo me rain nipa nyina anasa me dem na mimie amfo so na de ya ne se ade e be che no na afi na mani etwa so na afi na mani kum ankasa enso wo se me sori na me kɔ menwuma eso medofo nipa duane sori anopa e de yeti kɔbubo wala tu wala se adwuma ye beba bedru fie na ya bre ye honam nyina ye ya enu nte wo se etimi eda ema nipadua na kwa no ekɔ na ho mechi nanso de wo se na ho ye den ma wo pre kɔtɔ ha na pre kɔtɔ ha eba ne sada ye so bɔ ne nko a na ho so medofo wo nipadua na kwa no eje na ho me na emom ebra eje na ho me eye bra wada woda ena nipadua no akwa ni nyina ekɔ na ho mechi na twedi empoma de pa bi chiwa wotimi asɔre akonnwuma so sa wanda ade achi a wa wonyare nso wonti apo obi kasa nwa sa obuofu nipadua ne ensisi so yie aduane die kura ho ye den ma omudu nya sewe kura ye den ma esansa wantimi anna obi timi esɔre free ne mpa so ebra so so obetina kam wo kodwomu no wanka nche meeting se edu an matini edi ni betwam esansa ka nim ena wo beda ne mpa no so wantimi anna ena no ama obi sister me dem hwehwe na me hu no se shahin ma hwehwe na afre oma enam se koto time e ba me chana eno na obedi wo na ho adanse obeda me aka se oho wo kwadwofo na entesa o dashi mesho nom edra ye frɛ ne time e ba me cha na ensiesi wo na yemu emfa ema afo wo obi ani subre ewo wo so awia no ebo season na ye dru mu ne de na nke expect se awia ne bebo so awia na ebo pa enu ntimesio awia na ye namu no enye awia ketwa eyare nko a de ema ye ahoden no sabre ya eboten ekwa enu ha no wonam a eyare nko a obi nso eyeja ho adwuma ogina gya ho na ye adwuma obi de anwa na ye adwuma ni nyina emwo moja no nanso wo beye de wo sori fi ho a enye ye wo ani di a medofo abusua ebebre ena se wantimi ananso abusua ebebre enu ntimesio edidie ena ho hiama ni padua no enu tidane da hwese obenom edra ye frɛ TIME eye time herbal mixture ne beboa mo apomuden afa ne ntomapa efra aha na medu besie sanse empanyimfo se kasatentin wo we entoponko na edro beje nso a eye atrema enu nti fa phone na boye number no fa pen ne paper na show ye number no na wafre ye eni yen atwetwe nkomo se ma ma wo house no nkyere se eni anu adro ye de mre na ye adwuma enu nti frɛ ye na kyerɛ hye wo ha mu no kyerɛ ye adro no ko pharmacy shop chemical shop and a herbal shop a obenya adro no bi ato hyɛ so ma me se enenuro no adoso so ko ne ka kyerɛ se time adro no asa nemum adro foforo no ma eye adwuma te se time wada roma men to asokɔ enim na obenya bi ato Kayose Dini TIME number no eye 0244 417 669 0244 417 669 aya no Kayose Dini TIME yedo obi biara se dasene ye besanso ehia yo yeda se pa TIME time herbal mixture na otiye enwuma eye de edoso
te de onyan so be fa number no na wafrɛ 0244 417 669 0244 417 669 TIMG. Bra Facebook Opemsuo Radio na yɛtro dwumadi no so sɛ de yɛwa da bia de ba no yɛse setting the record straight na nadia no yɛhwɛ ewadumase na wɔtwe sɛ ne pɛpɛɛpɛ na yewura tire so daye aya na unyankofo bu social media na wonim kro bia bakosɛm onim de da ho na ocheche no wɔka nsɛm bi a aya na ɛya na no de ewu ka asɛm bi panyi bi afiti ase a ɔka eniema nsɛm fata na yɛhwɛ ewadumase de sɛ de si baaye ye ba bedwafo ha ebedi ho enkomo Anasa maene. Anasa ankora yene. Ana hudi yene. Tufa shami ka fo kan pechi. Obenye usubwa. Nana osuwa ayebiafo. A otosu mi enu. Ewadu masema. Tumfo ashami. Esho na atu yera se ewadu mase enkonyasem adehesem ebeto ni na yera edema na nanom se na nanom kwatwem na yenananom de hu no na nanom mfa meto nani na ene se openi owusubu aten ene se otumfo ntam kese eka ntam kese se na owusuwa yebiafo a otoso yenu ewadu mase hema ene krachi bia na ye friend no openi the krachi bia ye friend no openi kofi to a sabe na hema ayi ne se omedi ewa dumase ana sabo somtwe akonya no sabe omunye ni na omunya adehye ya ono openi owusubu aten na sabe oye ewa dumase dehye ewo akonya no ho na hema so edintam kese no boss so se Dabi one openi owusubu aten nyina no sabe omo ya ade baako eno nti oye dehye ewo ewu adumase akonya no sa enso na openi to no yi no so no ono so eye dehye ewo akonya no na openi owusubu aten na dancefo a oyi omo no na di odikan ye openi che di abo na openi aleskusi na hema so na dance ni na your friend openi George Yabua Afari na openi owusubu aten ene di kan bonkro no ebiso no na edi kan ka yura ntam kese no na ose na busu adua no na ne nana ede ayiwa koyiampem ne nana ayiwa koyiampem no na ne nia ba ne your friend no abaasi akwan asumia ponko ana obunyina efri Kwanchoma. Great one. Wadama ose ayiwa koyiampem na owo Akosua Awisiwa ewu apani ene konama apani na ose kunama panyi ene wo nana kwatima nana aboajewa ene nana owusuwa panyi ene ochere se ono so ewo nana chema na nana chema so ewo abnafoa Akosua owusuwa adwoa owusuwa ene nana abna ahemfie na ose nana kwatima ewo esa wo Kwame Bonso nana kwatima nso wo Kwame Bonso ya okra ene kwabena kire ena ose nana abnafoa enso wo abna jama kwabena kire ene afia anima ena ose abna jama nso wo Akosua de abna kra kwakufoku ene kofi owusu ose Akosua de so ewo abna yeboa adwo akire ana ono ye opanyi owusu buate no ne maame afia dutwumwa Kwame nsia Kwame brenya ena abna yeboa enso so wo akuabu
ya nsia kwabna kyerɛ ya kankam ya wanane ɛne Kofi Amankwa Kechi ɛna ɔse adwo akyerɛ nso so ɛwo abena nyamekyɛ Kwadwo Boateng ya owusu ɛne Kofi Amankwa ɛna ɔse afia de twumu aso so wo Kwasi Amankyerɛ kyerɛ gye abo a no yɛ ne dance ni no afia ntwiwa ɛne Amaya Nkyerɛ na ɔse na dance ni na your friend Opemsuo Alex Kusi no ono free ewu adumase adehyefoɔ na sɛde ɔmo ɛwɔ no free kwantwoma no so na your friend Opemsuo Alex Kusi na ɔne nana ne esumia pɔnkɔ na ɔse apnakra ɛna ɛwɔ ama wisi wa sɛ wa akoto Kofi kyerɛ me Kofi twum ɛne afi atema ɛna ama wisi wa nso wɔ kwabna apɛw kwabna afo akwa kwame mpiani ɛne ama kunama ɛna ɔse sɛ wa akoto ɛwɔ akua du fie ama yɛboa afoa ɛne kwabna adɔnsa ɛna ɔse ama yɛboa ɛnso so ɛwɔ kwabna Amankwa na nabusua dia no na wo nto ato aso na ɔkyerɛ mu no ɔsan to aso sɛ Akosua wusiwa ɛwɔ awu apanyin ɛne Akosua Nima Kechi ɛna ɛwɔ Akosua Atema ɛne ama kunama ɛna ɔkyerɛ mu sɛ Akosua Atema ɛnso ɛwɔ ama sɛwa Kofi Duku ya penaman ɛna kwabna ofori ɛna ɔse kwabna ofori ɛna na ɔyɛ dehikane a na ofiri kwatirefie a sɛbe obedi akonya no na ɔse ama sɛwa nso so wɔ ya adoma Kofi Gyaw kwabna panyin adwo afɔdwo ɛne kwabna oduro ɛna ɔse ama adoma so sa ɛnso ɛwɔ ya afoa Kwadwo Kwakye Edu Kwadwo ya mponsa ɛne kwabna oduro adwo afɔdwo ɛnso wɔ kwabna owusu ya owusu kumi anane kumi Kwadwo Amoa ɛne adwo ɛkya na ɔse ya mponsa ɛnso ɛwɔ Kwaku Yeboa ɔkyerɛ mu sɛ adwo ɛkya ɛna wɔ atapanyi atakakra kwabna tawia ɛne akua sɛkyɛ ɛna ɔto aso sɛ abena ahemfie ɛnso ɛna wɔ ya mua Kwasi Amankwa ɛne nana akua kunama ɔtɔ so mmienu a na ɔyɛ ɔhema ɛwɔ ewua dumase ɔkyerɛ mu sɛ nana ya mua ɛnso so wɔ afia dɔnkɔ afia nane adwo akunama ɛne Kwadwo Kumi ɛna afia dɔnkɔ ɛnso ɛwɔ akua kyerɛma adwo amansa yaotwi ɛne nana akua nkrom ɔtɔ so mmiɛnsa a na ɔno so ɛyɛ ɔhema ɔkyerɛ mu sɛ akua nyamekyɛ ɛna ɛwɔ Kwabna Boateng kwabna Gyan ɛne ya akunama adwo amansa ɛnso ɛwɔ Kwasi Ɔsɛe ɛne kwabna Obiri ɛna afia nane ɛwɔ afia Brenya Akosua Mframa Akosua Nyamaa ɛne kwabna Yeboa otumfo ahyame ogusu kokɔ na abusua bia no ɔto aso sɛ Akosua Nyamaa ɛso ɛwɔ Kwame Kran Kofi Frimpong ɛne afia Anima Akosua Mframa ɛnso ɛwɔ Kwadwo Ahenkra ama niwa ɛne ɔmo ana ɔmo keka ho ɔse adwo akunama nso so ɛwɔ afia akunama adwo asantoa ɛne ya afɔda na ya afɔda ɛna ɛwɔ Kwaku Kran abnamanu Kwasi Buahen ɛne Kofi Diawu ɔse afia asantoa nso so ɛwɔ kwabna Ɔsɛe kwabna Boy ya ɔsɛkyɛ ɛne kwabna Ofori a ɔtɔ so mmienu a ɔno ɛna ɛyɛ abusuapanyin a ɔwɔ sesei ma kwatirefie abusua no na ɔse mmaa adwa ne nyinaa efiri sɛbe na busuam a sɛbe ɔmo adehye bɛn mu na ɔbueɛ no ɔbɛka ewu adumase ho abakwasɛm kakra ɛno ɛna ɔkyerɛ sɛ ewu adumase ɛyɛ ɛwɔ kontrefekuo a sɛbe ɛwɔ asanteman mu yɛ sɛbe yɛra ɛne sɛbe yɛra ne da ano ɛyɛ santehene ɔno ɛna ɔda ano na ɔse ayiwa koyi ampemba a ne yɛfrɛ no ewu apanyin etu firi bantama na ɔkɔ ne wɔfa hɔ ɛwɔ kwantwoma seketia ɛhɔ ɛna na ɔse ɔkɔpɛ bra abɔ na ɔse saa brɛ no mu no na ne nana ne wɔfa no
buahin kro efri buahin kokko efri mu na ɔsɛ saa abrɛ no buahin kokko no free mu no na ewu apanyin sɛ na bibi aba no ho ɛno nti na akonya pre na obi anim sɛ ɔno ɛna sɛ na ɔno ɛba bedi akonya no na ɔsɛ na ewu apanyin so wɔ ne ɔfa ase bi a ne yɛfrɛ no akwasi champion na saa abrɛ no ɔno ɛna no ɔno ne ɛpre akonya no na ɔsɛ saa abrɛ no na kofi su no a na ɔyɛ bono hene saa abrɛ no na ɔsusu sɛ ewu apanyin a ofiri bantama no sɛ ɔba na sɛ obenya saa seketia akonya na sɛbe ɔde seketia no bɛba asanteman na ɔkyerɛm sɛ saa abrɛ no so na ɛkon so ɛwɔ asanteman mu ɛno nti na kofi su no etu tia ewu apanyin sɛ ɔbɛba bɛdi akonya no ɛno nti ɔmo de akonya no ɛma ne wɔfa ase no a ne yɛfrɛ no kwasi ɛchampɔn na ɔsɛ ɛno ɛna na ewu apanyin ne bo anyo so ɛno nti ɔne ne dɔm so firi seketia yɛ asɛde na ɔmo ɛdɔm no na ɛdɔɔso yie paa na ɔsɛ ɔmo nam kwan so no ɛna ɔmo bɛduru ewu adumase ɛhɔ ɛna ɔmo hu sɛ ɛhɔ deɛ ɔmo bɛtumi atena hɔ nti ɛhɔ na ɔne n'abusua no anaasɛ ne dɔm no ɛtenaeɛ nti ɔsɛ ewu apanyin ewu akofi ɛna kyekyere kwetire ɛna kyɛmaa ampɔnsa ɛkyekyere fiapiri ɛna ɔkyerɛ mu sɛ akwae soso ɛna kyekyere damasua ebia ɛna kyekyere ayankoma so ɛne atronie ɔsɛ ɔpɛni toboai ɔsɛ ɛdɔm a ɔmo baayɛ ɛne abusua ne nyinaa na ɔmo baayɛ na ɔmo bɛkyekyere ewu apanyin sɛnea ɔsi ka no ɛno ɛna ɔmo bɛkyekyere saa nkuro ne nyinaa na ɔsɛ saa brɛ ɛbɛdurubere bi ma sɛbe bantama akonya no ɛbɛda mpan ɛno nti yɛwura ɛto ne nsa frɛ ewu apanyin sɛ ɔmmra na ɔmɛdi bantama akonya no na ɔsɛ ɛbrɛ na ewu apanyin efiri ewu adumase abɛ bantama no ɛna ɔmo a ne nua ba ne yɛfrɛ no akosua owusuwa de nkyɛm ne ba a ne yɛfrɛ no akwasi kra abosontwe sɛ ɔno ɛna ɛmɛ tena nanan mu anaasɛ sɛbi ɔmɛdi akonya no ɛwɔ ewu adumase na ɔsɛ ɛbrɛ a ewu apanyin ɛne ɛdɔm nso so firi ewu adumase ɛkɔɔ bantama no ɛna ɔte sɛ ne wɔfa ase na ɔmo a ne bɛdi akonya no sɛbi wɔafiri mu ɛno nti ewu apanyin ne ne dɔm no so san firi bantama ɛba ewu adumase ɛbɛyɛ ne wɔfa ase no ɛyie na ɔse ɛyie n'akyi no ɛna sɛbi ɔmo punu n'akonya no ɛno nti ɛna yɛfrɛ ewu adumase akonya no bosontwe akonya no maa sɛbi yɛyɛ adehye bɛn mu ɛde ɛmaa no na ɔse saa abrɛ no buadi kofi ɛna yɛyɛ no bɛn mu hene ewu apanyin yɛyɛ no bɛn mu hene ɛna ɔse asante korɔbea yɛyɛ no adɔnten hene ɛna wia kofi kwetire a ɔno nso so yɛyɛ no gyaase hene na ɔse ne wɔfa ase no ayie n'akyi no ɛna ɔde ne wɔfa ase foforɔ nso so a yɛfrɛ no amankwa atia yɛ na ne maame ɛde nana aboagyewa ɛbɛyɛ ewu adumase ɛhene otumfo akyame ɔpanyin a ɔwusu buaten nso ɛtoa ne nkuro bɔ soɔ no ɔsan kyerɛ mu sɛ ewu apanyin na sɛbe na ɔwɔ ɔbɔfoɔ bi a na yɛfrɛ no korɔbea asante na ɔsan bɛhyia a ɔbɔfoɔ foforɔ bi a na yɛfrɛ no antipim ɛna ɔkyerɛ ne sɛ ɔntu ɔsɛ antipim na ɔsɛ ɔno ofiri dɛnkyia ɛnam sɛ ntɔkwa a na asi wɔ hɔ no nti ɛna otu ɛde firi baabi a na ɔwɔ no na ɔsɛ ewu apanyin agye antipim yi ɛma ne tena ɛde ne tena n'abusua ho ɛwɔ ewu adumase na ɔsɛ antipim no n'asefoɔ no ɛna sɛbe ɔmo ɛyɛ odumase number 1 ɛfoɔ no ɔsɛ sɛ wohwɛ ewu adumase akonya na
ahemfo a omabedi akonya ni nyinaa no sebe omufiri kwatire fie ana eye ewu apanyi kwasi kra abosomtwe amankwa etia ya wawua ene kwabena kire na ose kwabena kire ena sebe sabre no ya santoa ekun ni mu no odi ahemfo aduonum enan anim ema sebe omubu abo man omo ho anu sebe omo ekọ ekun no abesom asante na ose kwabena kire ekun koden ema sebe ono kwan afa aso a odi free mu no na sebe enye pampa na nyina asante edon nti enema kwabena kire edi free mu esa na obekire mu se sabre na kwabena kire ye kire no ose November 17th 1900 ena sabre na ewu adumase ena na ye capital of Western Ashanti enu nti na emrofo no ehwehwe no se ne nkodi a woko a se bi ogina asante edimu ekuni nti na emrofo no ehwehwe no na ose ye kire no ena sebe ye de no ba ene bia ye frɛ no race course ose 23rd November 1900 sabre no ena ye de no ba na ne nanu mienu achi ena ye de no ye kire no ne na mienu achi ye de no ba sa race course no na ho ena sebe kwabena kire sebe yekunu ya ankore hene sebe ono de oye sebe obete ne ho ema sebe na sama hene na hwidie hene ene otumfo chiame bafo kantenkra chi soso ekọ efa na medical akan na sankore man hene ne de no na sankore man hene se sebe ono de obua ede ma na owusuwa aye biafo ninchemu ene se one nana owusuwa aye biafo eya adwene se ewu adumase akonya no ete se bantma akonya no sebe eye mama dwa ena mema ase ena sebe omudi akonya no kan se akonya no sebe nana hema ene openyi owusu ate omonye ade baako ene se krata sebe nana hema de bedi adanse no a na echiremu se akonya no eye mamadwa no echiremu efie enan bi a sebe na omudi akonya no ema o kire se akwasi amanko afie enu afie kodo mensa fie ni atapabna fie eno ena nana hema ne krata no de baaye adanse a eye nana ya wawua edi ye no o chiremu efie a omudi na nso nana hema krata no de bedi adanse sa efi bubu a enan ni na wentini anchire mu ba akokra asabi ofi se ya ade a waje atun ze ebia eye mamadwa na ebia efie enan we ene ebia na ebia na wutimi kire efie a sabi u free ma enam so ma wutimi ebedi akonya no na nso nana hema entumi anchire efi kokra ofri ya ne krata na odi bedi adanse wentini amfa anchire nana saman hene nana hwidie hene ene otumfo chiame bafo kantenkra chi soso omuso nchiremu a omuso di bua edi ama opanyi owusu buaten ena otumfo wada mame ekenkan nana no muse omuhwe entam na sabi eba ye na opanyi owusu buaten echiremu se sebe one nana owusu aye biafo omo enye ade baako omo nye boja ana nana owusu aye biafo soso ede boss se there be oni opanyi owusu buaten de omo nyina omo ye boja sabi omo nyina omo ye adehye a omo nyina timidi akonya no na eno ana nana no miensa se wohwe omabusu ya bia num fi etifi ono mo kra no ahyase na obia de ye soronko nti e honom na no nana no se we ka so ne ya ade baako ana se one ne mene wo ya ade baako na we se mene wo nya ade baako no na nana no mu bua se ampa omu mienu nyina no se be omu nye ade baako kura besu ego daruma ewu edu masa de se eto ni daruma nana owusu buate na sre otankese egu na ahima so se ebra ko bo abranti bi ni kufi to so de akonya ne ma no ena osre otankese kan se wo no ne kufi to ni na se be bra omu nye adehye na ono ena ya ade ase
n'ahema de bɔ so sɛ ɔne sɛbe ɔpanyin a ɔwusu buate nyinaa wɔn nyinaa yɛ adeɛ baako wɔde ma kɔmiti sɛdeɛ ɔkenkan nsɛm nyinaa no wɔn wieɛ no adaroma eduru adenkyerɛ no na wɔn mu apae na asan kɔrɔ hene wɔn mu mmiɛnsa gyina afa na baako gyina ayɛ na asan kɔrɔ hene te ne ho sɛ ɔno ne hwɛ ne nkura a otie no a obua ne ma na ahema ɛna mmiɛnsa ɛyɛ ɔdaroma na asa aman hene ɔdaroma na adwidi hene ɛna ɔkyia me baafo katankra nkyi wɔn mmiɛnsa